Joe, Kingsley Hotel. Only me professional coach akasa. Me. It's just imagine. It's me na no have mama say onabo ya don ko ye be sa. Me ni onabo ya don ko e group back. Me say me dey ache no kwa na me man 5. Thank you. Yeah, Miss Rita Mosi. Ayana me people so for no. Yes ana. Yeah ti. Ya balotina. Yeah address T-shirt ya di babo ball no. Me ka che kwala se omo mpre omo. Obia yia fitaa ne ekwe. Ibeji fitaa no ne dia di nkunim. Eno so ya nye fitaa no. Enti kumudie ne ya di anye dada. Mama mo kasa o. Tuntum nkyerɛ sɛ ɛyɛ kukuo. Ɛni bere yɛ na abere. Yɛ bɛhyɛ tuntum ne kɔkɔɔ. Ne yɛ de abɛmu mu na mu. Eti mo de asa mo sɛ yɛ ɔde anim si ɛyɛ yie. Na mo ɛyɛ tuntum ne fitaa. Black and white. Black and white so deɛ ɛno deɛ yɛ nkunimdie. Eti yɛ mo da mo nkasa. Dubai fo na eba. Ewa mo funfura. Mema. Na no bo. Ohwefo dwumade na egu so a ɛkɔ so. Yasan abanframam na your network ana say internet connection na your problem kakra ɛwɔ ho. Ne ɛka ne sɛ ugu so ana sɛ ohwɛ yɛn a kwa bibre mansin mu ɛyɛ achemasuom ɛna yegu so a yɛwɔ no fire service station ɛna yɛgyina sɛ sie a yɛ launch official launching ɛyɛ inter electoral area Xmas gala a ɛbɛkɔ so ɛyɛ December 27th and 28th in collaboration with three Rotaries and Kana 1 Kana City 6 electoral areas a ɛwɔ ha no saa bro no nsia obia afɔ me ne team yes ada yi dwumadie no yɛbɛma no akɔ so live dwumadie no ɛbɛkɔ so live yeah ti bibia ɛkɔ so ne ɛtɔ so bio nansan me de mpanifo bi fi nkran ba nsuo na ɔmo pɛ nsuo me kɔtam nsuo ahorow mmiɛnsa ɛna bae ɔmo so wei mu ɔmo tii wei aso wei deɛ emu nyɛ de papa baako ehwie kakra gu mobile phone anim okura special phone so na ɔde gu anim pɛ owie na ɔde original can nsuo no kakra ɛkana no ɔsi na sɛ nsuo wei efi nkraman mu na ɛbaa na se yɛ krafi abɔkyimɛ mu ka kyerɛ ɔmo sɛ nsuo wei efi asuo mu ɔpaa ɔmo yɛnkɔ bea no so ɛbɛrɛ ɔmo fi akɔ no ɔmo tɔ kyɛse bɛyɛ 20 ɔmo sɛ ɔmo kɔ nom dabi ɔmo frɛ mi a nsuo n'ase bɔmɔden asa ɔbɛnum nsuo a dɛm wɔnya ahoɔden nneɛma nyɛ bɛyɛ ma kɔ kuset nansi ɔyare kɔda akɔtia yɛbisa ne nom wɔntumi a mo nsuo ne din ɔpaa yɛpɛ ne se kɔ Kana 1 unis kakro befiri bi nom ubenya ahoɔden enti me ka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ obi a pɛ nsuo nom a ɔnom original Kana 1 nsuo no esi me last one me ka kyerɛ original Kana 1 ɛne 0%. Sɛ ɔmo so ɔmo nti aseɛ na ɔmo nsɔpɔte baabi a ɔmo te ɔpanin ate amankwa kurom special Kana ɔno so te bɔ homɔden ɛhɔ no to aba ɔmɛta de sia na fuma homɔden saa na tie deɛ a mumienu munyɛ neutral nsɔpɔte team bia yɛyi mu afim yɛbɛ mo atadeɛ foforɔ me a mɛpam atadeɛ foforɔ mu okay last one here media fed am eba me 3 minutes ni so I say 30 okay 30 no kura nie 30 ni number 1 people so for so people so there be a omun pekare empire people so what happen let's show make a joke last one and you can say I say that me serious my chance am omun si emi ana me call for me serious one pa ena ne to so bio oye dan sa green way ye papa bibrem a ena di hin hwe ena asia ye hwe green bi abo ho e green kwa every 1 minute be a green
me see mesa bepɔ sofoɔ mesa bepɔ so 2-1 ɛne na me promise wɔ ha adanse mesa no 1-0 twɛn me mma more goals dabi nti kakra mɛka ne sɛ edu hɔ a obi nsiesie no ho nomra asset park ɛhɔ na nneɛma pa wɔ ɛhɔ na abɛhu nneɛma ɛkɔ nkan nyame nso bia aboasemfo deɛ ɛnyɛ wɔ ekipi ne ɛkɔ ɔkɔ deɛ mo nka wɔn kra nyame nka wɔn Jamadia Neguso. Well, yeah, you name football. You ready football. Na you name say football no, and yakasa. A tactics and a system, and your debon. I have the time kasa bebre. By your co park and swa. And your chess football no, you nimbo. And to be person, my colleague assembly members in Natia say, oh, and idea. On bet me na bragging right no. But on man who say football no, baby I don't know a science. And we are going to teach them football. Yes. That very day. You got children what? Football. Yes. And young Casabebre. Name ye can say you say football there and yama miensa. Win, lose or draw. But young a free amount from there. You say yet the young go. We are going to do what we can. And we will do everything possible. Say, among from at the end of the day, no, we will come out victorious. Nyame and Yehunadim, and I answer Yamadembo. Enti Munchayan, Sekutu, Sebam. Enti, yet was so Sabre Yabacha na Jamadia Eguso, Koso. Tournament Biano. Esanse bibia ejina mu pepepe no awards nso ho a mo beche e de amaye individual awards enso ebeba nti ejinam sese ya omuguso bibia guso yeah. We welcome you. The Mamuna Aquaba, Ghana National. In fact, all more premises. I assume send a bribia at the moment. Your presentations is here at the Ghana National Fire Service. Yeah. Two lotteries and a kind of one. All my presentation. You read now the other individual awards and also other Jumadi Neguso. Jumadi Neguso. Yes, omobeche presentations ama empanimfo a ewo hai nti se ohu Jumadi na eguso ayekoso 3 rotaries omo manager ejinam sa nso na Kana City Kana 1 yeah ohwe niam a ewo hai na se omoguso a omo che niam ti bibia ebekoso live ewo ha sa ye empanimfo me yenu and beche niam e de ama ye empanimfo yi yeah. Dwumadie ni kɔso na yɛde fire for deɛ no so ɛbɛfam yɛde fam no na sɛdeɛ yɛ bra ne si ma yɛteɛ no baabi a yɛwɔ yi yɛ Asuom fire service station na ɛnɛ da yi yɛma ɔmo television ɛyɛ 32 inches television yɛabrande no T lotteries ɛnɛ yɛbɛsi yɛde ma fire for na ɔmo de bɔ ɔmo office ya nti yɛbɛdi kan yɛ no na yɛadan yɛ caps awards a ɛwɔ ball nim yɛ bibia no yɛadan na di nti yɛbɛdi kan ayɛ fire for presentation no yɛwia na yɛasen aba yɛakyi yɛda wase ɛno nti media ahodoɔ bebrebe ɛna wɔ ha ɛsonews.com ntwabu ɛde ɛma wo presentation kɛse a ɛkɔ so sɛsie yi ɛyɛ Ghana National Fire Service ɛna ɛyɛ T rotaries ɛne Kana 1 City ɔmo present ɛyɛ saa akyɛdeɛ fɛfɛɛfɛ ɛyɛ 32 inches
television ɛna ɔmo ɛpresente ɛde ama ɛyɛ Ghana fire service mpanyinfoɔ a ɔmo wɔ akyem asuom yi nti dwumadie no egu so a ɛrekɔ so live yɛsrɛ ɛsɛ Awurade ɛnka yɛn nyinaa yɛn ho yɛrekɔ yɛn anim no na biribiara ɛyɛ kamakama individual awards ɛne trophies a aka ɛna ɔmo de ɛto dwa ama yɛn seesi yɛ yi. Yɛn sɛ football deɛ owini a overall no owini ɛyɛ trophy nti trophy no nie saa da no team a obɛwini overall no wɔn ɛna betumi alɛfte saa big trophy wei wobɛtumi abɔ nsɛm asen saa wobɛtumi abɔ nsɛm asen saa yɛwie nso a wei ɛna yɛ the major trophy a electoral area obɛtumi awini tournament no wɔbɛgye ɛde akɔ fie trophy no nie ɛfɛ paa ɛso paa ɛno no ɛna ɛwɔ hɔ no yɛsan so yɛnkɔ individual awards no ohwɛ ya ɛyɛ yashin na sɛ best keeper for the tournament wɔno ɛna ɔbɛgye no wɔno na saa trophy wei ebetumi akɔ ɛde ama no ɛfɛ paa wei nso ɛyɛ the top scorer of the tournament ɛyɛ yɛfrɛ no goal king no wɔno nso ɛna ɛbɛgye saa trophy wei ɛgye akɔ fie na afei overall best player for the tournament ɛno nso ɛbɛgye ɛde akɔ ne fie akɔsi ɛyɛ ne cabinet mu ɛno nso ɛno afei yɛwɔ medals ahodoɔ ɛwɔ hɔ ɛyɛ the second runner up team no obenya medal na ɛyɛ first runner up no nso ɛtumi anya medal na team na ɔno nso ɛbɛwin no ɛnso ɛtumi anya ɛyɛ medal no ɛde akɔ fie ɛfɛ paa na deɛ obili sɛ games no mpanyinfoɔ ayɛ hyehyɛ bebree a ɛwɔ association football mu a ɛno ɛbɛtumi ayɛ adwuma ɔmo akyerɛ sɛ referees ɛba bɛdi no ɛnyɛ mere referees mɛka sɛ mere referees a sɛbi mɛpɛ sɛ mɛkyerɛ sɛ ɛyɛ professional referees ɛna ɛba bɛgyina mu ɛdi saa akansie no ama no ayɛ kama ɛno nti deɛ ɛka ne sɛ wo a wakɔ ntom this December wo a mɛso mu a wahwɛ adeɛ paa enti maame nsankɔ ɛyɛ mpanyinfoɔ akɛseɛ mmienu no hɔ baabi a ɛdu deɛ na asɛ yɛde yɛ dwumadie no ɛyɛ aba na wieyɛ yɛnkɔ na yɛnkɔnye ɛyɛ final message from ɛyɛ mpanyinfoɔ no ɛmra sisi a final message ɛna ɛyɛ yɛn mpanimfoɔ yi ɔmo ɛde ɛba bɛbrɛ yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a dwumadie no yɛde bɛba awieɛ. ɛyɛ mmabunu yɛnka ne saa ɛkɔbɔ bɔɔl anaa yɛkɔsi akan no na yɛhwɛ fie ne nsa so saa nti ɛyɛ 27th 28th a yɛbɛbɔ final no 29th yɛbɛgye ahome 30th ɛwɔ fiaya first fire service premises ahaya yɛresivu akunafoɔ ɛne mmɔborɔwa a ɔmo wɔ asuom kurodua mu nipa maako 100 yɛyɛ ɔmo ayɛ anaasɛ bronya no yɛfidi ɔmo ɛwɔ fie ya ɛyɛ yɛnua kana 1 ɔne T lotteries a ɛyɛ bibi ɛna ɛsan adi saa dwumadie no electoral area biara yɛama no 10 slot a yɛde ama assembly man no anaa assembly woman a wɔwɔ hɔ sɛ ma yɛ nipa maako 10 a ɔwɔ obrɔ no so sɛ ɔyɛ kunani anaa wohu na ho fama no sɛ afea so boa yɛ saa nipa maako 10 no wonya 10 ne ma yɛn a yɛmienu yɛafa 40 no obi ɛfa 20 ɛnam sɛ yɛwɔ adɔfoɔ na yɛwɔ abusua wɔ kuro yi mu nti yɛso yɛde 20 no ɛso ɛde bɛhwɛ yɛ alpha nti electoral area 6 ɛbɛma yɛ 60 na yɛso yɛama mo 40 nti ɛbɛyɛ 100 yɛbɛhwɛ ɔmo wɔ fie ya yɛda mo ase me bra bɛka kakra aka ho
deɛ me nso mɛka ɛde atwa toɔ no sɛ ti deɛ me bra kaeɛ no sɛ yɛhwɛ yɛni yɛgye yɛni ama yɛabɔ bɔɔl no so ne yɛhwɛ akurafoɔ ne mmɔborɔwafoɔ sɛnea ɛbɛyɛ aburonya no nkɔba sɛ ebi ani agye ne bi nso edi awerɛhoɔ titiriw ɛfa yɛ maame ne yɛ papa no mu a ɔmo kun ne ɔmo yere mu ɛwɔ agya ɔmo ayɛ na afe du nso yi a na ato gyaadwoɔ ne awerɛhoɔ because obiara no ɛhwɛ sɛ nkwa ne kun te ase a anaa ne yere te ase a nkɔmɔ yɛ aduane ama ɔmo nyinaa to nsa didi ma ayɛ fɛ nti sɛ mpanimfoɔ sɛ dabi wu a dabi te ase nti sɛ yɛn yɛte ase a ɛsɛ sɛ yɛgya saa nipa no agyegye mu na yɛgya ɔmo awerɛhoɔ mu ne nti na yɛayɛ yɛ adwene sɛ yɛbɛboa ama obi biara a ɔwɔ saa tebea no mu so no ani agye saa mmerɛ no na afeɛ no nso awie pɛyɛ de ama yɛn nyinaa amen. Sabre mpanimfoɔ mmienu yi de ɔmando di sɛm a ɛretwa toɔ de ato dwa fɛfɛɛfɛ dwumadie no mpɛmpɛnsoɔ anaasɛ ɛna egu so a ɛrekɔ so saa bere yi ɛrekɔ awieyɛ yɛ dwumadie no egu so dwumadie no gu so dwumadie no gu so dwumadie no gu so ne mpɛmpɛnsoɔ ɛna egu so no ya dwumadie no gu so dwumadie no gu so yɛsi tea lotteries kana one yɛde bɛka asuom nika party ɛyɛ asuomnew.com deɛ no ɔmo nyinaa yɛbɛkɔ float no abom ɛwɔ akyem asuom nti daa day no ɛbɛyɛ gigim Nika party asan ba bio enti yɛde float no akɔbɔ wɔn ntoma no a yɛne ɔmo nyinaa ɛbɛhwe abɔ mu na ayɛ kama paa team bia captain a ɔwɔ ha ɛmla team bia captain ɛmla team bia ɛyi ne captain ɛmla sisi a okay sɛ o captain ni ha wobɛtumi ne rep aba o captain ni ha wobɛtumi ne rep aba sɛ o captain ni ha wobɛtumi ne rep aba enti okay enti mpatso bi fa ne bi pa na okay sɛ wohu ebi captain a wotumi sɛ ebia ɛwi ne trophy ne deda wohu sɛ ebi wɔ better defenders ɛwɔ ha proper ones okay enti teams no reps ɛna ɛwɔ ha no mɛma ɔmo nso bragging right wɔ bi 10 seconds na yɛkɔ yɛnim 10 seconds. Mupacho, afenkwa, ase yebedi agro kakra nam sɛ yebegyina na ho sɛ mpanimfoɔ no akasa nam sɛ ɛnyɛ dede yɛn sɛ yɛsɛ agorɔ no ɛne fam yɛdu hɔ no ɔnam bɛhu neɛ ne akwankwa akuro yɛbɛtumi ayɛ nti ɛnyɛ dede yɛbɛyɛ biribi akuu ɛno ara no yɛbɛda mpanimfoɔ mo ha nyinaa ase mebɔsofoɔ mpanimfoɔ nyinaa yɛde ase da bɛkɔma ɔnabo nanamagye ɔne ɔnabo tɔla yɛwɔ kinsai fa ha ɛsom kyele davido ayɛfrɛ me cool boy dwumadie bɛdi deɛ obi aso bɛhyɛ bepɔ so yɛde ɛnyɛ kasa yɛba ne sawe no ade yɛba game no so ayɛ fɛ ɛde obi bia ase sɛdeɛ me nuanom ka no ɛyɛ no mmora fi sɛ ɛhyɛ okrodua no aboasa na hyɛ aseɛ enti no borɔno no nyinaa bɛto aboasa enti panin ɛde panin okay bim ɛkasa bebree agorɔ ne fɔ